wɔnom bɛboa. Ekuo bi akasa sɛ NPP amanyɔkuo deɛ obɛtumi agye asi hɔ a yɛ Alhaji Dr. Mahmood Bawumia nti monto aba no ɛmfa ɛma no. Afutuo akɔ de ama abaatan si yɛnya akokoduro so obi feefee yɛn mma a na yɛnka mu ɛnokorɛ. Ebi ka ho yɛ anɔpɛ mekɔ no kɔntɔnkoro solo ɛde abɛdan mo. Wɔhene ni ama korankyɛ adaso asɔfo maame prema ani kaseɛ bɔ yɛnkyerɛkyerɛ mu ɛ na yɛmfa ɛma mo. Traders Advocacy Group Ghana wɔnom na ɛkasa yi wɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ kwan a customs ɛne GRA foɔ de wɔnom nam soɔ na ɛmu ɔya. Wɔn atwerɛ nkrataa tenten de akɔma Ghana mampanin sɛ ɛdigya wa ne asoa wo enti ka papa mɛka bi ma wɔnom, nanso akɔyɛ ɔhwɛbuada ne sa nti wɔn bɛtumi de yɛn nsa si abu sɛ deɛ ɛka ɛkɔ soɔ no mampanin na ɛhyɛ wɔnom akyire sɛ wɔnom nyɛ wɔnom ɛsaa. Wɔayɛ dwumadie bi ɛwɔ Nkran ɛna ɔde asɛm yi ɛde ato Ghanafoɔ nyinaa so anim, na deɛ ɔdi ɛdɔm anim ɛyɛ Owura Amoaten Ado, wɔno ɛna ɔkasae. General GRA ɔne Ghanafoɔ ani ne yie, Commissioner Custom ɔne Ghanafoɔ ani ne yie. Ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo ebu Ghana, ɛma Ghana ɛhwere sika na ɛyɛ tagfoɔ. Nea ama yɛn ani abrɛ na yɛsan afrɛ mu nyinaa no sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmanpanyin ankasa ayɛ akyerɛ yɛn. Ɔmanpanyin ama ehu sɛ ɔnwen Ghana adwadifoɔ ho. Sɛ ɔmanpanyin dwen Ghana adwadifoɔ ho a, adwadifoɔ apetition 2 weeks ni, ɔmanpanyin ma response. Nti adwadifoɔ nyinaa, we are coming to one firm conclusion sɛ ɛyɛ ɔmanpanyin na asanhyɛn sɛ ɛyɛ GRA Commissioner General ɛne Custom Division Commissioner no, wɔn intimidate Ghana adwadifoɔ, wɔn harass Ghana adwadifoɔ, wɔn extort sika efiri Ghana adwadifoɔ. Wɔwie yɛ nso wada ɛna wɔsan bɔ din sɛdeɛ ama nneɛma boa yɛ din wɔ dwam a nnɛ mmaa nyina da yɛkɔdi dwa sɛdeɛ sika yera yɛbɛnan mu anan mu anan mu anan mu mmarima nso pe yɛn ho a yɛhunu yɛasen mu nyinaa ɛyɛ mpanimfoɔ adi anim adeɛ ɛkɔ soɔ yi wɔn ntumi nka ho hwee. Adwadifoɔ nyɛ hwee, ɛyɛ adwempɔne ɛne sika pɛ. Nkurɔfoɔ a wɔn ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɔ extra time ɛwɔ dwadifoɔ bɔtɔm yɛ a wɔn yɛ no yɛ no ɛna ɛbɛma nneɛma boɔ soso akɔ soro. Yɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɛnkyɛ yɛn nyinaa mobɛte Ghanafoɔ adwadifoɔ ɛnka sɛ sɛnea ɛnɛ nkurɔfoɔ ka wɔn ɛka wɔn a na wɔn pekete no sɛ ankyɛ na mo te sɛ dwadifoɔ yɛ pekete wɔ GRA ɛfɔ offices a na nyɛ nea ayɛ biribi na mmom tufoɔ ntie ɛne tintintintin na ɔka a panyin bi anya n'adwene sɛ ɔbɛtie dwadifoɔ no yɛ no ɛna ɛbɛma saa adeɛ no asi. Yɛkɔ Nkran aboso kan yɛwɔ fa nom ne yɛ maame nom a wɔtɔn kaa ho nankasa nso gu so ada asɛm yi. Wɔn ka sɛ kwan a Ghana Revenue Authority foɔ de wɔn nam soɔ ɛyɛ atete na hyɛ wɔn abufuo, eti wɔn bɛtoto wɔn so tɔɔ nyinaa ate agu mmɔnten so ayɛ yɛkyerɛ. Kasamaafoɔ no Owura Takyi Ado ɛna ɔde asɛm yi to Ghanafoɔ anim sɛ nnɛ yi wobɛkɔ so tɔɔ na GRA ni aba abɛtena so tɔɔ hɔ ɛhwɛ nneɛma a wobɛtɔn mekɔhwɛ a maahu ebi bɛn mu da bɛn. Ɛyɛ ɔhaw ne animguaseɛ, enti sɛ saa nneɛma wei ɛto antwa deɛ a deɛ ɛbobɔ ba no ɛbɛɛhu paa. Kyerɛ wo sɛ mmara no deɛ, policy no deɛ, ɛsa so deɛ ɔmo atwa mu deɛ a yɛbɛte sɛ ɛwɔ abɔnten so ɛdeɛ nyɛ aboso ka bi mu yɛbɛpia abɔnten aka kyerɛ aban sɛ aban sɛ wɔntie deɛ a yɛbɛma wo so. Sɛsi ano mepamkyɛw sɛkyerɛfoɔ moyɛ adwuma, mofa mo ani kyerɛ Finance Ministry hɔ nom ɛna Trade Ministry. Deɛ ɛka no nyinaa no ɛfa mo ho. Parliament bɛka kyerɛw sɛ yɛdeɛ ɛhɔ ne yɛde mmara no baeɛ, ɛnti no na parliament so yɛde mmara brɛ wo na wohwɛ mu na ɛnyɛ a yɛne sɛ woyɛ because ɛne esuma amoɔ mo mu yɛ mofa adwadifoɔ nyɛ hwee. Mo hu yɛ sɛ adwadifoɔ no sɛ bio sɛ bi yɛankɔ school deɛ mpɛ bi na moyɛ nso mokɔba a yɛne yɛde toɔ yɛ dɛ ɛma moɔ. Wei ɛyɛ aboso kaefoɔ adwadifoɔ. Ɛne DC amanyɔkuo mu mmarahyɛbadwafoɔ bebree, titiriw no a wɔnom ɛfiri Fra mantam mu, ɛne wɔn kasa sɛ sɛdeɛ nsuo tɔ a na ɛhohoro nkuro na ɛsɛe agyapadeɛ bebree kɔ no, ɛyɛ sɛ aban no bɛyɛ biribi ɛfa ho. Ekuo yi deɛ ɛdi wɔnom anim ne Owura Emmanuel Bezra, wɔno na ɛdi wɔnom anim a ɔse sɛ aban no anyɛ hwee na ɔkɔ so aka n'ano tom deɛ a, aban no dwumadie ahodoɔ biara ni wɔde bɛba mmarahyɛbadwafie mu a wɔn nso de yɛn ho bɛgye mu. Na deɛ ne wɔkasa bi yɛ Kwame Agboza yɛ a ɔno yɛ Majority Chief Whip, ɔno nso hyɛ takra wɔ gya mu de ma ɛdɔm ketewa na ɔyɛ Adaklu mmarahyɛbadwani. Wɔn se nea ɛkorɔ no ɛhu papapapapa sɛ nsuo bɛtɔ na ahohoro, nanso budget 2024 na nsɛm bebree a wɔn keka yɛ yi ɛno nso ɛwɔ mu bi, nanso mpanimfoɔ aka wɔnom ato mu. Owura Kwame Agboza. For votes and didn't even care about where the people who he are going to vote for him are going to sleep. We leave him to that. He's not yet the president. And God willing, he must not be the president. As for President Akufo-Addo, he's already the president. It is your job to fix this problem. And we are saying, if we don't see anything in the 2024 budget, forget it. You are not going to get our support for anything. Wɔwie yɛ na Maame Abla Dzifa Gomashie yɛ a wɔno nso yɛ mmarahyɛbadwani ma adehyɛ wɔ Ketu South, wɔno nso de bi tum sɛ West African Coastline Management ɛyɛ boa bi a ɛfiri World Bank ne IMF foɔ ɛde ba, na wɔmanya ne nteɛ sɛ saa arrangement yi Benin ne Togofoɔ ɛnyina da deɛ nsa ahyɛ aseɛ, na Ghana yɛn nso yɛkyɛfa ne sɛn yɛ a yɛde bɛboa ma framantam mu nsuo tɔ a na tidal waves asesasesa nneɛma ne yɛdan korɔ no, yɛde bɛboa wɔ nom. How I wish I could advise you, but I think you should go to John Dramani Mahama and take that advice from him. I said under him, he will be the right person to give government the advice. And when he told you that if you are not a president, you can't be criticizing him and telling him what to do, you think he was joking? No. No. But by the way, I'm told by the World Bank and IMF, I think, they have some arrangement with Benin and Togo called WACA, West Africa Coastline Area Management Funding, Resilient Funding. Why is my country not participating in that exercise? Why are we not applying for this WACA so that you save the coastline of our shores? And the cold comfort, the cold comfort that Ken Ofori-Atta gave me and my people is that he had set us aside 10 million for feasibility study. Maame Abla Gomashie ɔbɛyɛ wɔde tɛna paa ɛna ɔde kasa yɛ maame abɔ tɛna akasa dɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Wotie Sompa no pa no nsi akaseɛ bɔ ɛwɔ Kumase 93.1, Sunyani 98.9, Nkransa 90.7. Yɛn nyinaa da yɛakyerɛ nsraban Sompa TV soɔ ɛdwa guo. Wɔhene nneɛma korankyɛ ada so asɔfo maame Prema ni Asanteman dɔfo wɔba pa me saa meti gu mu, meti gu mu, meti gu mu. Na yɛkɔ Kumase Central Market, ɛma akokodurufoɔ bi wɔnom akeka wɔnom apom sɛdeɛ wɔnom toɔ ne yɛde gyina kyerɛ no ano, na deɛ wɔbɛtumi ayɛ nso nneɛma no yɛ bie wuo. Dr Alhaji Mahamadu Bawumia srɛ mu sɛ agyata ɔte sɛ bɔ nwoma soɔ pere soro wedeɛ papa yi so ɔde ɔman no wɔbɛturo yɛ akɔhwɛ nkɔ a ne nokorɛ turodoo wɔnam digitalization ne so ɛkurukyerɛ wɔman no de ahyɛ toa ketewa mu a na ɛnɛ deɛ ne bia bɛnti wɔyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ. Na ɛto ahe ne asi ahemfoɔ ɛna mmaa yi de asɛm tom anim yɛ o sɛ monhyɛ ba wɔ me anim ɛ wɔn ho ni yɛ a onyamesuro ne nyamedɔ ɛde n'akoma soɔ yɛ wɔka nnipa bɔ mu na duru wɔ delegate montoso aba no fɛma Dr Alhaji Mahamadu Bawumia na wɔbɛtumi ayɛ, wɔbɛtumi ayɛ, wɔbɛtumi ayɛ, inshallah, alhamdulillah. Dendenden eti gyina ho a muhu yɛ ha no, yɛnim sɛ NPP party no akonnwa koraa no sɛ tɔ fam na aperepere ama mu a, akonnwa no nyɛ akonnwa papa. Eti aperepere no aba mu no nyinaa yɛnim sɛ ebesi ɛna asi, eti ɛnyɛ yɛn nwanwa. Na mmom yɛkasa a yɛgyina ne sɛ titiri pa a yɛde bae ne sɛ ɛto ahene ɛne asi ahenefoɔ ɛna yɛsrɛ wɔn sɛ aba no a wɔn kɔto no, wɔn ntoma Alhaji Mahmudu Bawumia. Deɛ nti a Central Market yɛgyina so ka saa asɛm no, yɛyɛ dwadifoɔ, yɛtɔn ɛne yɛtɔ. Central Market ha yɛte no, ebi wuram na ebi pie. Yɛne yɛatena ase afa pen ne book. Obi a ɔbɛwura mu bi a ne ne bɛkasa biara wɔse sɛ moanto ama Alhaji Mahmudu a, yɛso yɛnto aba. Yɛnso nam sɛ yɛyɛ NPP foɔ nti, yɛpɛ sɛ yɛ break eight. Enti eight no a yɛ yɛpɛ sɛ yɛ break no, Central Market identify groups, yɛde yɛ asɛm ara ne sɛ sɛ Alhaji Bawumia amma a, yɛn identify group of Central Market yɛnto aba. Yɛ maame yi kɔɔ so ara kasae sɛ wohwɛ wɔnom a agyina no bi nso a, ebinom kasae no nyinaa kɔyɛ abusua ntetemu, ɛne yɛfiri ha na yɛkɔɔ ha na yɛbaa ha, nanso wɔn nyinaa yɛ afuru koro mu mma, nyɛ Busia, Dankwa ne Domo ɛna wɔn nyina da nso ɛka bɔɔ mu. Nti saa kasa no nyina da Hajia Hawa sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛtumi boa. Na dwamtrani a ɔdi Identify Groups yi anim ɛne Elder Emmanuel Saki, wɔn nso kasaa bi de bi too so sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ yɛse wɔn di Yɛwura Adan Kwadwo Kyerɛmate akyi. Daabi, daabi, daabi. Wɔn deɛ wɔn som ɔson no, baabi a wɔso gyina ne bɛ gyina. Deɛ nti a titiriw yɛpɛ sɛ Alhaji ba no, yɛde nneɛma bi atoto nneɛma bi ho ama yɛahu sɛ, sɛ Alhaji amma a, yɛbɛkɔ opposition direct, yɛbɛkɔ. Ɛsiane sɛ yɛne nnipa bebree adi nkɔmmɔ. Race course case bi sii wɔ hɔ, ɛfa wɔn kwan ne wɔn bridge ho. Wɔn a ɛpere ɔmampanyin agua no, wɔn nyinaa baeɛ de wɔn kɔɔ hɔ. Obiara baa no ɔkɔ, obiara baa no ɔkɔ. Yɛfaa fon kɛkɛ frɛɛ Alhaji secretary. Adeɛ kyeeɛ ara na ɔmaa kɔntrata baeɛ a ɔbɛyɛ bridge no. Sesei ɛkwan no Nyame yɛ adom a, wɔde grader bɛyɛ kwan no nyinaa Nyame yɛ adom a ɛkyena. Wei kyerɛ sotie a papa no ɔyɛ. Wei yɛ yɛwura Saki Yɛ a ɛnora ɛneɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa Central Market anɔpa tututututu Yɛwura wɔnom hyɛ no animonyam ne yɛbɔ n'aba soɔ Doctor Alhaji Mamadou Bawumia Na yɛtoa kaseɛbɔ no so Chief Executive Officer de ma Guide and Save Adolescent Foundation Madam Gifty Amisa ɛna ɔse abaatan yei yɛ a monya akokuduro sɛ obi feefee mo mma a mommra abɔnten na mommɛka Na monyae sɛe a na mode hyehyɛ ahyɛfeɛ mu, ne yɛde kate aniwa bi taa fa, na moagye, na moaka mo ano atom, ɔse nyɛ adeɛ tumi boa. Wɔne sompa nsɛntwerɛfoɔ na twetwe nkɔmmɔ. Yɛ maame yi, wɔyɛ midwife, na eh, wɔbɔ adwuma papaapa, ɛna ɔde asɛm yi de ato mu sɛ ɛkɔfa saa adeɛ no de ba pɛ, na ɛde ɔhaw de aba abɛduadua mmɔfra no so. Enti ɛberɛ aduru sɛ saa ɔhaw no a yɛrefa mu no nyinaa, mmaayewa ne mmabunu ɛfa mu no nyinaa, yɛbɛtumi nso aba abɔnten abɛkasa ho. Yɛ maame yi de asɛm yi ato dwa wɔ berɛ a na ne dwumadie a wɔdie ɛwɔ afigya ase na Asante mantam ɛyɛ ano bere dwuma a ɔkyerɛ mu sɛ wakeka ka mmaayewa ahodoɔ bebree abom ɛma wɔn nteteɛ ne nkasa ho, ne titiriw ne wɔn a saa ɔhaw yi wɔn atɔ mu bi. Nkwadaa no defilement no dodoɔ no ara ɛyɛ family ɛna ɛtae si so wɔ villages no nti maame no asɛm no ato no no one ɔhu no sɛ yɛde yɛn nsa bɛkyerɛkyerɛ ne ba no so two village hɔ nom no mpaninfoɔ no asɛm no si a na wɔn akɔ sɛ oh wei deɛ yɛnka no fie eh, yɛnka no bɔkɔɔ, enti suro sɛ eh, villagers no anaa kurom hɔfoɔ no bɛka sɛ wayi ne kuromni ama nti, na waka n'ano atom. Ɛna obi nso wɔ hɔ koraa a, ɔkɔ hospital akɔsan police report koraa, sika a ɔbɛtua, ɛho ɔden. Ɔbɛkɔ aba, ɔbɛkɔ aba, police station nkɔneaba, sikasɛm nti. na wayɛ dinn nti, sɛ nipa no a ɔyɛɛ saa bɔne no bɛ pɛ biribi kakraa bi de ma no a, na wagye, na watwa asɛm no so. Meanwhile, na akwadaa no yɛdi no dɛm. Yɛ maame yi yɛ Gifty Amisa na ɔde afutuo a ɛte sɛ yi de bae. Regent yɛ a ɔwɔ Moree nananom nkonnwa asase so a ɔyɛ apagyahe de ma Asebu Traditional Area Mfimfini Mantaw mu Nana Obukɛse Ampa odzi kan na ɔrekasa yi. N'asɛm nyina da ne sɛ ɛberɛ aso sɛ aban no bɛdan n'ani de aba abɛhwɛ Mfimfini Mantaw mu akwansra adwuma ɛyɛ tourism na yɛahwɛ no ayɛ no yie. Wɔse ɛyɛ ne saa a, ɛno nso bɛtumi aboa paa de mfaso twitwiri deɛ de aboa ɔman no na yɛatumi de abɔ ɔman no ho bra. Ɔne Sompa Kotie Bɛkani yi a ɔbɔ adwuma de brɛ yɛn wɔ Mfimfini Mantaw mu, Eric Annan, na ɛtwetwe nkɔmmɔ. Wɔse ɛbɛyɛ dɛn na aban atumi ayɛ wɔ berɛ a adeɛ no akɔyɛ faako na yɛde yɛn ani nso rehwɛ? Na sɛ yɛrekaakaa yɛn ani ne aboa ne aba abɛhwɛ Mfimfini Mantaw mu a, nka yɛwɔ nneɛma bebree a ɛyɛ akwansradeɛ yɛ a ɛbɛtumi aboa ɔman no. Ndzɛmba a ɔwɔ ha no, sɛ deliberately yɛdze hɛn enyiwa kɔ do na yekrukye no yie a, Central Region stands a chance to be the breadbasket of Ghana. The entire country can depend on Central Region when tourism is done right. Ɔno yɛ dɛn? Akɔ beebi tse dɛ Bahamas a ɔyɛ small country but North America, they are the second biggest GDP because of tourism. Sɛ yɛwɔ Kakum National Park, Cape Coast Castle, Elmina Castle, Asebu, Asemanso, na ɔka ho pii, na hotels, beaches, na still ara no edwuma nnyɛ ha anaadɛ ahokyer wɔ hanom ana biribi ntsi a, ɔwɔ dɛ yɛhyehyɛ ndzɛmba yie. Kwan a yefi Nkran yɛdze ba Central Region no, ɔyɛ bad. Obi a aber biara ofi aborɔkyir ba. As a tourist no, wo kurom road ɔnnyɛ dɛm na ɔtse. Ɔyɛ do a, ndze sɛ wonya sɛn Nkran na yɛnye wo nnsi road yi do a nna wɔayɛ ayamhyehye. Yɛdze mpaabɔ ara ansa na yebodu guai. Ne dɛm. Nana Obukɛse Ampah na yɛtee ne nka na ɔwieeɛ na Central Regional Director de ma Ghana Tourism Authority Owura Kwame Gyasi nso rekyerɛkyerɛ mu sɛ dwumadie a ɛsɛ yɛreba abɛdi yɛbɛsi awiemhyɛn gyinabea na afei yɛakɔ ntempɔn so yɛretrɛtrɛ mu ayɛ no mmienu ne mmiɛnsa no sɛ yɛade a ɛbɛtumi akɔ so nso deɛ anka ɛbɛma akwansra adwuma a yɛrepere sɛ ɛbɛba so wɔ mfimfini mantam no bɛkɔ anim pa nti ɔno deɛ ɔgyina akyi sei pampee sɛ sɛkune bɔdese. Data, Nti obiara a obedi dwuma biara a ɛfa nsrahwɛ adwuma no na ɛsɛ yɛba na yɛhwɛ sɛ mmara kwan so no wɔnsisi aban ɛfa sika a aban benya ɛna nkurɔfoɔ nso so a wɔba nsrahwɛ anaasɛ wɔn a wo provide service ama wɔn no standards no wo follow. Obiara sɛ wowɔ hɔ na sɛ adepa ɛreba wo fie a dɛn nti na wobɛka sɛ wompɛ? Nti sɛ ɛyɛ aban, individual, sɛ ɛyɛ community no na sɛ botaeɛ a ɛsi wɔn ani so sɛ wɔde airport ɛbɛba Central Region. Yɛn Tourism Authority dɛ, yɛbɛfoa so. Yɛtoa so, Dɔkta Adair Yeboah Joseph, wɔyɛ nutritionist de ma Sampa Aban Ayaresabea no wɔ German North, na ɛde afotuo de ma mmaa a yɛde nneɛma asira yɛn nufu soɔ sɛ yɛpɛ sɛ yɛn nufu yɛ akakraka akakraka wɔ tabamba menom ade korɔ yɛ a wɔnom de yɛ wɔnom ɛde bi sra yɛto ho ɛbɛwie aseɛ ne yɛto no na asene fa ne nyinaa yɛ ɔhaw Nti ɛmma ntwe yɛn ho nso mfiri ho. Wɔde asɛm yi too dwa wɔ berɛ a wɔlankye Women Fellowship of Cross of Salvation Prayer Ministry yɛɛ no nso wɔ Sampa, Gyama North District. Lɛ October bosome da no a ɛdi kan ɛda Kwasiada ɛna ɔde asɛm yi too mu sɛ nneɛma a mmaa de sra yɛn nufu soɔ no ɛrekɔ akɔfa kokoram yadeɛ o ɛna ɛde aba abɛduadue wɔnom so nti yɛhwɛ yie. Wɔse ɛtɔ da bi nso a yɛn nufu no yɛnyɛ massage paa Yɛmmiamia yɛn mfimfini mu. Mo nso a mowɔ kunu no, momma mo kununom mmiamia nufoɔ no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na sɛ adwuma bi reba abɛda mu a, ntɛm pa ara ne yɛahunu. Ɛnneɛ dɔkta, wotumi sɛ ɔno ɛspɛte, ɛnneɛ ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ wode wo nsa miamia nufoɔ no a, tɔ da bi a atumi sɛ ayɛ hye, na afei nsuo bi nso firi nufoɔ no mu ba a, ɛyɛ no kɔda no akɔyɛ te sɛ akokɔsradeɛ. Ne nyinaa hunu ntɛmntɛm so kɔyi adɔkotafoɔ asotire ne yɛn kwan pa a yɛbɛfa so a yɛde bɛboa wo. Wɔde nsɛm to dwa kyerɛkyerɛ mu sɛ mmaa abaatan so, momma mo mma no nufosuo nnom, na monnyaa sɛ momfa mma wɔn a ɛbobɔ wɔn anim de ma papafoɔ a ɛse anyini mmom na ɛrenom no. Society no atumi a merge no daabi but ɔbɛkɔ akɔ spɛndi sika akɔtotɔ nnuro anom sɛ ɛbɛyɛ a ne nofo bɛgyinagyina so. Nti nnuro a yɛnom a ɛnyɛ doctor na ama yɛn akwankyerɛ na mmom yɛn ankasa na yɛde yɛn sika akɔtɔ sɛ yɛrenom sɛbi Sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nofo bɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ kama no, ɛno tumi de saa breast cancer no de ba. Afei nku bi wɔ hɔ a yɛde srasra yɛn nofo, pɛ sɛ yɛn nofo no yɛ hyɛnhyɛnhyɛn, ɛyɛ sɛ bio yɛ drɛse a na yɛapia de aba soro sɛ ɛbɛyɛ a nnipa bɛhu na wɔn appreciate sɛ o ɔbaa wo ho yɛ fɛ paa. Saa nnoɔma no nso so tumi ma wonya nufoɔ mu kokoram. Dɔkta Adair Yeboah, Chief Executive Officer de ma Mental Health Authority, Dɔkta Adwoa Penaman na wɔkasa sɛ sɛ ɔman no yɛanhwɛ yie a, daakye adikafoɔ nyinaa na bammɔ owuo kokodurufoɔ bɔwura abusua man mu sa sɛ ebi aka wɔde wɔn ti nsi aduru sɛ sisira pɛ no na wei deɛ deɛ ɔno obi ankasa gye ɔno ara ne nkwa de afiri ne nsam sɛ wɔrenom aduro sɛ wɔrehyɛ ahoma na ɔse dodoɔ no ara yɛ na yɛ adwene mu haw. Ne tiri bom. Enti sɛ ɛba saa na nneɛma keka bom a, wɔnya kamafoɔ na wɔatwe brɛbɛfoɔ. Adeɛ bɛkye na ne siilin wɔ sɛn hɔ tenten te sɛ babayɛnten. Wɔde asɛm yi too dwa wɔ berɛ a na buuku foforɔ bi a wɔnom atwerɛ na ɛneɛ wɔpa ho ntoma anadwo apraman de asɛm yi nso de bɛtoo mu. Wɔse wɔyɛ deɛ wɔbɛtumi bia da sɛ wɔn bɛtumi akasa ama Ghana mmabunu atumi atwe yɛn ho afiri ho sane sɛ mɛkumi ho mɛkumi ho deɛ Ɛnyɛ ɛno ne ewiase ɔhaw no nyinaa awieɛ. Most of the time te sɛ one of the biggest challenge a ɛface authority no or Ghana or mental health in general in the country ɛyɛ data te sɛ deɛ mekaeɛ no, we don't really have that much data that solidifies the figures that we put out. Um, te sɛ deɛ ɛkae no, Department of Psychology ɔma yɛ bi ɛne ade, but there's a need for us to do better. Ɛno nti na ɛyi Ghana eh, Mental Health Authority no is committed to um, getting these baseline researches so that we have adequate data to be able to determine um, the number of suicides ne adeɛ a uh, happen ɛwɔ um, community no. Wɔwiee. Wɔwieeɛ na deɛ wɔtwerɛ buuku, Wɔwuraye Gloria Boatema Andor, wɔno nso de too so a buuku no na wato edin sɛ Suicide is not an Option nso kyerɛkyerɛ mu sɛ wɔsrɛ mmabunu sɛ biribi nkɔ yie a, ɛnyɛ owuo na ɛtwa toɔ, wɔn nyi Owurade Yesu Kristo nni na adeɛ biara a wɔn nan mu no, wɔn ne nnipa nni ho nkɔmmɔ nhunu sɛ adeɛ biara wɔ n'awieɛ na ɛno nso ɛbɛtwam sane sɛ wɔn ara W'owura yere gorɔ deɛ yɛ mmere bi baayɛ a mɛku me ho mɛku me ho yi ebi baa ne soɔ paa. Years now I've been talking on suicide is not an option me ankasa meyɛ victim me papa wuiɛ no mmerɛ bi na anka mefa me me I was taking my life okay and I've been doing na makɔ round schools churches and all that to talk about suicide is not an option so I needed a material mɛtumi agya a in case obi wɔ ahohiahia mu anasɛ Odu saa level no a, obetumi afa book yi anaa wakae biribi a ɛwɔ book no mu atumi ayɛ dɛn aka sɛ ah, sɛ lady yi nneɛma yi nyinaa a ɔkɔɔ mu akyi koraa no, otumi gyinaeɛ ama ɛndɛ watwerɛ book a, me nso mɛtumi ayɛ dɛn agyina. Nti basically deɛ nti a metwerɛ book ara ne sɛ, me ato me pɛn na ɛnyɛ easy. Na. Ɛno na yɛgyina so na yɛde kaseɛbɔ a emu da hɔ sei aba n'awieeɛ. Kwaku Asante Abua Benedict Sɛmufoɔ Panin, Kokoa Veronica Devergreen Gyandɔ wɔbɛ abɛtena afidie akyi akyinkyim no kama de ama MCR foɔ nso abɔ adwuma. Nana Kwabra Kɛse, Akosua Gyewaa Kɔdeɛ, Akosua Suomua Elizabeth Tona, Mesesi Agyapong, aboafoɔ ka ho, me wura yɛ aboa ma nom nyina da ɛdi mu ntintimman anɔpa yi. Yawo Matikɔ. Sɛ sɛ bi kura sini a mɛsi keeti asɛ memmerɛ na me mɛdwam mɛdwam mede apete mframam afa yɛ abrase baabi ada Bombay wonya no baabi a gyerɛ wo somfo wo wahene ni ama korankye adaso asɔfo maame pirimani mesɔre ama ɔman he Yawadu Boakye wɔde ade akyɛ bi adwumadie no atoa wo so Shalom peace.